aha eye len so etwi egende nana emisa eyim enano yarehwe eye ahemfi nipa numu a aka esese me debrɛ no eno ena yarehwe nanu ara na obi rebisa me sɛ na ahemfi nipa no eye dunum pa na dabi ahemfi nipa wodoso yiye pa na mom dunum na yatena sese yerebeka won ho asɛm etina eno edie eno no nyese woye dunum na mom wodoso saa wodoso bro saa menka na saa wodoso abro saa ju yenkɔde be na afi nnede no yemfa entoa oso ene ba ye de ma woni aboa kontrofi sɛ ɔno de ne suma ne nani ne suma ne nani naso afi adishana nkasa eni eye ahemfi ni penumu a egiso na etwato wo yen yade sua mu ne odi kan eye akyere madefo ankobia hene apese maka hene bemu hene na afei ɔman hene no ankasa ɔman ne nyinara hene no ma mensisu bio mfaba yewo akyere madefo ankobia hene apese makafo bemu hene na afei ɔman hene ewie ahemfi nipa dunum a yɛhyɛ wo bɔsɛ yɛde bɛbrɛ wo aha ene yɛde besi da yɛbɛhyia no yɛbɛhwɛ kronte hene ne dwuma a wodi ɛwɔ ahemfi tumi a ɔwɔ ɛwɔ ahemfi ejibɔmɔden a na saa video no ɛba hwebi aya mo share ye videos no mo kɔ YouTube nso a aya mo like emfema ye no beboa am yetumi e de videos ahodo pi abremo edini gusie nana emisa eyim aha eye le se twi makra e be sanso ehia